Jesus. Obi wo ha wakwa asori ache otietie nkyerɛkyerɛ bebree. Mama o chance. De wate wo nyamesu mu bia wonte ase ene wadwene ɛyɛ o ntanta. Why wadwene sɛ unya nyame nipa bia uhyia na obebisa no na wakyerɛ wo mu. Mama wo saa kwanya no oba obema o utimi bisa saa question no meyi wa no tama ba cha otena se ade ma nsa so ye de beba menyama wo se fama we ya na ade amani pa no ade bi kyire wa adwene so. Women are not exempted, you are part of it. Ade bi a kyire wa adwene so wo nyamedwuma mu unte ase oye wa adwene se uhyia sofo bi a bebusa no ensuru feel free and ask me. Obusamia may you wano. Amen. Amen. Okay. Papa ina man and sasso for my kereman and umusa de opesu obusa. Amen. Ma wano nemra mike mu nemra. Hello. Amen. Pampacho de dikano. Jacob tumfo no oisha na akoma so ade nyina ma. Akwanya so kwa ode aman no enye odifo bia na be ma na ho kwan saa. Pampacho me question edikan no. Eye bone a ye di tua bone so ka. Okay. Eho question. Okay. Se ye di bone tua bone ka na se ye di bone eche. First mention on kra no ye be hwe Solomon. Okay, Solomon. Ohini Solomon. Nyankopon be so no da yokenka ba bi so Nyankopon yi ne ho adi kire no. Okay. Ama Nyankopon busa se ede ba ade na onyenye dey emma no. Solomon ka kire Nyankopon se omma no nyansa. Enti Nyankopon so ka se wa musa otamfo kra nti. Me di wiase mu ne ma ne bibia de dodo nyina me am de be dey ebe ma wo. Na yasa kokokohwe odifo Isaiah. Ono so edu tambi no. Na o tamfo ne ne wane ofa. Okay. Ti sa wokin ka chiro kronkron ya me ate sesen o ha ne mra na ote wono na odifo Isaiah oni yedie bia anasa ne yedie ntimi empie. Okay. Until say obo mpae ema Nyankopon honhom kum ne ofa ne efiri ho. Ansa ne yedie timi epie. Eno so mefa say oni na tamfo no watua ne soka. Okay. Na ya san akọ odifo Elia. Okay. Emra oni Baall abosom enya entawantawa no. Okay. Mefa say ekoba say obi aba be kire tumi na wa kire ne Nyankompon a osom no ne ahwe ye ne tumi no eye adwuma. Nti omo nyina hye emra say ye beba be hia ye be bubuja ye be konsu aguso ye be twa gyato wo betima tante ana say wo be command ama eja aba no. Na je say wo na onyame wo ho. Nti wa wo de na antima nya ne ye be kum. To omo ye ne sa pepepe ema odifo Elia ono so na okoma Nyankopon. Apart from that no okoma ono anso no. Nti na Baall abosom nso akoye ne tamfo na tamfo. Nti ono di omo so nkunimu no. Otwe se kan ye dey ekum omo. Okay. Nti according to enkyerɛkyerɛ mu nso no o ma yɛte aseɛ sɛ na mebusa question bi. Ama o ma yɛte aseɛ sɛ odifo Elia ono ana ye John the Baptist na osan eba ya no. Enam ne bɔne na ɔyɛ nti anka Baall abosom na mra odi omo so nkunim no nanka eni kwan sɛ okum omo nti okum omo no ɛyɛ nyame ya na ko sɛ Nyankopɔn sɛ wo so omo tena se ebi ebedu tam obi beba be sakra. Okay. Na aba be fa nyame to okum omo me pato nti okum omo nti ɛma Nyankopɔn ebufu no nti ɔsama ne Baall ɛbɛyɛ John the Baptist obetua asoka nti ɔba ya no ɔba ba brebe nti me pasa me busa sɛ yenso na ana ye bompa ya ditia se Awurade nkum ya tamfo ye ba adane ana obi akum Isaiah bompa ya akum na tamfo ono de Nyankopon ma ne ma matua so ka bia sara anso na ono so a oye Elia no so me tia se Elia no ni tumi na e wo soro na so se ne omo nyina ono de okum ye de Nyankopon twe na so ama nyame boafu enti yenso sa na yenso ye bompa na ekun ya tamfo nyame betwe aso ana. Amen. Solomon ebusa Awurade mo ne busa sɛ da menyam ɔsɛ ma menyansa
the Solomon and Mr. Say on fan tamfo insurance because na Solomon ni tamfo. Na Papa David edin kan akontokwane de amano. Wa hipi sika edi egu ho. Ape yedie mu yedie edi egu ne ba Solomon ho. Ohia nyansa ne adwene odi bedi sika no keke. Enti ohia se mame tamfo. Obi a osori e wo David tamu bia no okuno to twene. Omo ya kwansifo nyina okuno to twene. Enti se sa time no Solomon ko bisa se fama tamfo ya menanse ntiaso a wo tamfo ne hwan abra papa abokwan no ato honom e de amawo. Ti mami nyansa minim se me papa efiri mu a me na me di hene. Mi hia nyansa me di bedi wo mo so. Mi hia nyansa me papa sika no de ma me no. Metimi invest sika no wisely at this said particular moment in the life of Solomon. No hia atamfo ekra no hia nshira nyansa. Now Isaiah nane wofa ekura to me born. He prayed tienie. He prayed for God to kill ni wofano. Enyo na twese kan. Elia wa mompaye amanyame anku wo mo ono na twese kan twa wo muti life. That is the difference. If it was in the will and the jurisdiction of God to exterminate the life of those idol worshippers as at his time wa anta obampa na ejafiri soro baye no nka urade ku wo mo ka ho urade anku wo mo no means on cast wo ku wo mo wo kire ni tumi ni ne maniyo ene ne kasiyo e de a kire wo mo nemom atenti na go to the extreme level say o chisekan e de twa wo yonkuti onyame wo tumi o ye kase ni hu o ani mo nyam enti opesi oku obi a onhiaw so na obeku na ma no once I make a pronouncement, an utterance, a decree onyame pesi oku no obeku no enti yen ye ba dane wo ha na se obi wu a sa nipa na wabuo no ko bisa ne se ohun se na mi gina ne kwan no sikan wo nana. What be da? So obi sim Opatafuor atwese Nemo mwa na msuma ne mani ba fie ho. Tumi a mene ne nam ne ba fie ho enti me nifo se ye ba dane ne ma ne se baifuo no ana tumidie ana nipa na hawo no onyame mpesu obeku na ohwem na asemu a asotwe a esafata no ode be de ya ode be ma no entina o kenkan Jeremiah chapter 15 verse 1 to 3. Or see na se Moses and Samuel kra ebegyina me awurade anim amekra enkum ko adebonyefo yi ho. Now, or say di o se owuo no onko owuom. Di o se ninguase enko ninguasem, di o se yare enko yare. Anu di o se nomumfa enko nomumfam. Which means say uba Daniel within this eno nyankopon hwehwe obi wo ha de wo ye wo no onsem fata owuo nemom ose fata se urade gu nanim ase ose fata se urade ma abrabo efa ni nomum na bi ko nani e ma ni hunu se usum nyame a oye de ya oteyase enti same bomba ye ama wuwu a mpacho emane nya ose wo kra bi anyame bebu se free me ho. You were killed by an angel of the Lord. It is a peninsula come above one bekum. Okay. The difference between Sancrofoy Albo Mudino Omunina di nyame to me, but Elia dear a buffo edi Makebi Viatram say sometimes the Spirit of God doesn't need your services.
we in our own jurisdiction and intentions are tempted to play what you call favoritism. You want to favor God. No man here on earth can do God's a favor. Obienu obetima ye Nyankopon favor. Yen a Christopher ya ye nyame favor, also onyam favor. God is capable enough. Sir, or to me said or person or ye bian or ye. You don't judge on the behalf of God. Onyankopon kan chose ko bu obi aten. Opesu obu nipa na ten ya. On na temuo e wono. Enti on kan kyerɛ sɛ yɛ ne mmoa na mmom Elia deɛ ɔse tie ne ye deɛ hyɛ Awurade no ɔse matwe ne nku de ama wo Awurade wobɛda atwe ne nku ama Awurade wotumi ntwe ne nku ma Awurade da ɔno ne nkutwefoɔ no bampakyɛw medase wɔ hɔ no na wo pase mi wura hanum kakra wura han tantam ɛde ɔse watwe ne nku ama Nyankopɔn a mɛba sɛ me wɔ hɔ yi na papa mɛba sɛ obi ɛyɛ bibi ɛwɔ asɔre dɛm ase na obi abɔwura ase yɛsum nyame na ɔpasɛ ebi ɔba bɛsɛ bibi wɔ ase a yɛso ɛyɛ Kristo Yesu dim ti na ɛwɔ ha na sɛ me no nipa korɔ ne ti gyina ɛno no abɛso sɛ matwe no nkunu ade ama papa Yesu nanso no madifo anase madi yɛwɔ ade nyinaa ho kwan nyɛ nyinaa na fata yɛn ɛyɛ no korɛ wotwe ne nkunu ma Awurade nti na wogyina hɔ bɔ mpa ma egya firi soro ɛbɛtɔ Baal abosom ne mu no ade a take the life. No man here on earth has the rightful authorization to exterminate the soul of a fellow man except God. Nipa epo osoro asase obi eni wa owo tumi se ofa obi kra ade osoro agya Nyankopɔn nti no say judgment day asama do hu ni se obedwane ɔsi judgment day ɛpo ɛbɛtu mirika ba n'anim abɛka kyerɛ nsɛm mikum sei adentia ɛpo untimi nkum nipa ɛnfa ma Awurade ɔsi me na mekum me na me ma nkwa ti kuma ne ɛwɔ Nyankopɔn no enti ɛyɛ dɛn ɛna ensuo bi tumi bi edua bi tumi bi ɛnkabere kyekye wiedie bi etimi kum sɛ okum a judgment day ɔne Awurade wɔ bi ka tino asimi hu nipa domu a epo afa omu nyina ode ne de bae asama ato so de ne de ye den e bae enti se if upese nyame to obi suria the best way to handle is through Jesus prayers on one be tormenting. Luke 19:27. Yes, Luke 19:27. I mean, what DB? What try a kwanya? Ope se ukum wobia. What then be faso? Eh, asori be ni. And then the anyama Luke 19:27. All say yes. Luke 19. Faman tentem. All say. Or say the matamfo ah. What town for? Yes, you say. Na town for. One so heno. DNA. Safa ni be a mic ninti. Sa repeat kind. Or say matamfo ah 1% made one so heno. Yes, you say na town for 1% omo pese onu be di wo so heno. One fa one mra. Mon fa wo mo mra ha. For mo mra onu Yesu anim na be den. Na me mekun won. Be kun won. Manim. E wo Yesu onu anim. Why no person obedi hene? Otamfo. Anya hinie sa ye de wasi akonya so. Ahinie ni se abrabo ko yie. Ne nioma toto yie. Uton wa ye to. Abrabo ko toten. Enti onipa bia wa ya kwansidie. Na pese o punish na Yesu ne kura punishment no. Asi onipa watamfo a omum pese ubedi wo so hene efie ho kroni mu ho de ompese ubeye yi a udi twedidi a na wahye usika wo sori a na wabɔ fom wo yeso opagya na wagu anim ase sani pai fa ne bra me Awurade anim ne beku no pampacho medase
Afi what you say? Yes, yanko. Who question? Masa, body tell. Unko ntimi nyi wele ne maso. Mesa me fan say, o se ukun physical da wadi for. Me fan for example, ma sorry say me ba asori anadwo. Ebi am come ba watch night. Na ma be du kwam na kwam ka for. Na omo sorry ti am so omo kura se kan ni true. O pa se okume. Ma ya me hu bia no. Ontimi so me kura ade am so metimi de aye ni bibi ono. Kasagu mic ni. Papa na say menene struggle because tintina manya obekume. Na so me so me de sika no wo na me kuna me di for na say. Okay. Conditions and movements, this what you call differs. Conditions and movements in the life of humanity differs. Emra woni pagina mu ani di woni pa kom and the bechere. Papa me das. Betimi back waka. Yes. Hello. Emra woni panam conditions and time differs. Enti mi firi baby ba. Na sa wo ye an robber, ugina kwan. Na sa wo se wo de nyame aya adom aga na aye fufufu ye adwuma abuei. Ene wo hwehwe fom kra benya sika ye den. Afa. Me bay 20 cities ekuku fom sa. Man sesabi. Na sa wo se umpa adwuma nye. Na sa wo de kwan bone so a emra ne so sei. Bone ebekundie ya. Hello. Enye bibia nti boni beku obonefo because what you hu asi wo say wo de boni na obedie enti saa nipa no wo hia no a onyame areto ne de ma no because it will take you life. Amen. Yes. Nyame di for nyame inshallah. Pacho do some question kakra. Pacho I can kind for no one kind. Matthew chapter 23 verse 9. Matthew 23 verse 9. Yes. Matthew 23. Where we're being and what kind of fast? Now you want to me. What's it saying? Matthew 23 verse 9. I say, na mon frère obi mo eja asase so. Na oba ko mo eja. Mamon frère obi eja e wa asase so. Okay. Exodus 20 verse 12. Exodus 20 verse 12. Exodus 20. Diwaja ne wona ani. Diwaja ne wona ni. Na wona aware asase so. Na wona aware asase so. Awurade Onyankopɔn de rema wo no so. Okay. Asase na Onyankopɔn de ma wo no si di wona ne wa agya ni. Okay. Me pa cho me tie. So first one. O say mamu frɛ say mamu frɛ obia sɛ agya e wa asase so. Obia nya agya. And we so say diuna no wa agya ni. I don't know, sorry be it's a Roman. Okay. Father. Okay. Father wants them no come. Okay. Also friend father. According to Exodus Matthew. Okay. Also we say Nyankopɔn kwa ne friend eja. Okay. Nyankopɔn kwa ne eja. Okay. Ya de be hu ne ma me father. Be Bible no say Nyankopɔn kwa ne eja. Okay. And I will so o si yeni eja. Eni. But on say ifa we ni. Okay. Now this is what we call quotation out of context. Hello. Now the first one here, dear. The first quotation, Matthew 23 verse 3. Matthew 23 verse 9. Time 3 verse 7, 6. Nienchera wade. Na Pharisee fo no. Omaye omo so omo nanim awurade. E no mo di Israel fo no ho. Etwa omo abe. Ndi Yesu koduru ho no. Ohwe de we a Pharisee fo na ye omo ho te omo anim. Na omo agigi nsori masika. Enso omo nim mo bia de boa omo no. E no de abufuo se. Sa kontompofo azana brabafo we ya. Omo hihye ntare akese abetena manta fie. Na omo frɛ omo se omo ni agya no. We mu na mo de musika ne mo ayeye de koma wo omo. Efiri na ekɔ. Nokra me se mo se munni na muni agya.
Moita eba kupe eni wasuro eja Nyankopon. Amen. Jesus. And this contest, within that content, yes, you can say because of the situation at hand. DNA kosono ntina ema Yesu sorry ye katere wo mo say efiri na ko muni eja because ubekwa kwa ye adwuma bredi usika koma say nipa bi say de uni eja weta ene waso eja Nyankopon. Now Exodus there, God was talking in reference to humanity. Say onipa ni onipa ntam. This is the secret. Nyame ahiniam after God. You will take the rightful position after God. Eye ejanum. Ejanum. So it could be your spiritual father or biological what? Father. And the one anywhere journey. Honor them in all accord. Whether or you by fool, or you come fool, or you do your fool. The instruction there, they say, she now touch my aunt, Yauba, Meno Papa. And yes, sir, we touch the manu, Abama Kanya Udum. Jesus. So, in the kingdom of Christ, we have been made the leaders of the church, and we are playing the role of fathership. So when you see me, you honor me, because when you do anything to provoke me, anything that irritates me, the next option is a basa onyamia hiniamu di onyamia ka eni di onyame etiri mu pono anya den amen. It is the difference between muni eja and muni mo eja ni no ene ma kire mu no ba ko ye situation na na ewo ho ene ma Yesu kan sa yes kind situation no kind from 7 na me hwa ade o say ne adwam nchi ane se nipa befre yes rabbi wote di omo hia ne se omo titi bedwom no mafun kakranka reverend doctor bishop apostle doctor ena Yesu kan di omo nyia ne se omo kotran konya kese so ene president nya bodwa se ya bo so omo kogu ho abobọ clerical omafu nyamini omo baabia omo de nti no omo koye ni na Yesu kan o te de omo nim se omo santare akese na omo fu docho no de akotena ho na ye friend bishops reverend doctor nipa baako right reverend doctor senior apostle prophet so and so I don't know what they kind free 6 on Betiasia. Yesu sha. Why should you call yourself bishop? Why you don't play the role of a bishop? Also you bishop, but oh boy, nyamia ni munu bishop. Bishop emutu mini emudie emwani mo nyamu ni woso. Also you apostle, but we are where say apostle na dawso no. Emu ahode ni mutu mini ho, and so also you apostle. Yesu sha say o mo time. Asema mfre we ni mu aja, omu ni mu ade mamo. Verse 6 downwards or say wo pe mpanyin na bea. Ote. Asofo ne de omo de no no. Omo pempanfo tena bea. Ene oba ukaso wontena kire se de me ba metimi ko gina kire hoi. Ukaso wontena ho ada. Animu ha no abegye ato. Ne nana ne menase atu ntoncho na fuyi be say. Praise God. They are more powerful, but they are powerless. Omo ni to me. Omo ni say. O tenenasia na yakum. Obi di diabo bo ko echi humakum. O tenenasia na obi ayere waje nsam nhira. Ti Yesu hwade yakons these people. Don't honor them as father. To asu. We kura fa free verse 4. O de anu na be mo mate ase yi. What say? O say na wa church in Nesua
juju wote to nipa wachichiri neswa a emu odu no omde asoa so ansori ma asofo ni bi nwuma omudie no omuchichiri neswa de soa so ansori ma na omde omunsoa bi sofo timi fasting no ono ayeti anom ofie ekoso hello sofo see ye 40 days and now the osori ye bread and butter ni margarine pa yatia wa infinfin ehun nome and wo white to ni yam edi sa sofo we no atechire no soa e dia soa ansori ma omde omunsoa bi da to aso osina won ara de won pese wode won insatia David eti oba be gina hanom a praise God. The Spirit of God has revealed to me that this coming Friday we should fast. Now, after say what can say we no boa Friday duru ha obekọ no na kosua ya chie tin ya osi hu asofo enum no enya de ketoa now so ti aso dem ho no wani abere obi a wo sofo a wo se ye fasting Friday uti asori fie enka Friday no duru no enka sofo no kure se ye fasting a enka obekọ no obutu altar no so empire sofo born enya empire ketoa ba wachechire adoso a won de ofa ne satean pon kanhwe no agyaw ho ena wo na wo yam utwa kuro ena wa ye toko osofo nante afiri ha akọha no ma na ne hometi na mfifire sam no adentia wadidi amasade ador ni se tom enti Yesu hwe ya wo se ha sankrofo yi emfro o masofo enkase wa agya ne wo mo nya papa wa agya ya ba ko pe to aso ose 5 no ose na woye wonyuma nyina sade nipa behu won ote omuye omunyuma sade nipa hu won bebu won but behind the scene no omuye very very criminal people. They don't deserve to be honored as bishops. Omunyuma omuye ne publicly oba wa dware wanunu na boju sema nunu ne tirim tama no abetena ho enso sai nipa ye wote we wabo obi apo wasisi obi ache ne bibi and what the aba betena ho oh and what pretend say oni obi eni asem and what betena ho na ne menase atu nchoncho and here o she preaching yasia the obeka borofo ka the obeka twika. And God told you some years ago when I went to the United States of America, the Spirit of God revealed to Obwa. Spirit of God being revealed she Obwa. Total lies. Oyen ni o masa de be ya wu na obebu no but Obwa. Oni hwi bi enkwa bi ani ni mu. Poaso. Na ose na oye won nka ye entum nyuma ntetaye. Okay. Na oye won ntade ano nyu akese. Okay. Omu na shantale akese. O shantale akese. Hey, papa, eni ohuna. Papa. Eja. Omu a sebe yankosku ye na yankosku ye shi omu a ye di oh eja. Mu a makosku so ma we university. Papa, father, oboa. Omu na omu shantale akese yu. Omu na di ahiafo sika akese. Yes. Sis, or say na won pe mpanyin na bia adidi. Yes. Omu pe adidi ase. De bia president be bodwa bia no omu te ho. Omu di aduane nti. Wanko bia ne ho hyehye no okope kosua ya kye ne tin. Eya hwe wo mo. Umehu se yate committee ade bia si we yesi a e omu no sa asofo no omu de omu pe adidi bia. Be bia aduane abuo bia wonu nie. Hello. Said Moses, Abraham, Joshua, Mubehu, Omo Muti Wuram, Asolifie, Empire 24/7 on the old boy, Ubehu suffer pan, the way I fork on one out so before that. Any day we are one handle a coconamina or seno. Ha! Nyame who was one one mount quite said the will be them. I dear Yamin Penono. Sell software dinner bedroom, na akuko chiana no.
obi a woyɛ nyame de hye we deɛ ɔno atimi frɛ moyɛ na mogya ne edidi yɛ akyɛ enti yɛ bo dwa na no odi mirika ɔba na musuo nkaw ne fa ne ko kyina kyire ɔbɛ domi wi a wohwɛ atale a hyɛ bushop ya yɛde tena so ɔdan n'akyi na wagyegye dam sɛ ya ɔno nko ne phone yɛ 15 ne sɔfo ketewa ne kura no ɔno kɔ na phone no so yɛ den edi n'akyi na wanante sɛ ya na ɔbɛpɛ baabi na ɔyɛ no papa please have a seat na watena ase a ehunahuna nti God bless you hello ehunahuna oni power or satan or ye bibia mo say nyame na na to or criminal yes to aso ase ne empanyin akonwa hia dan okay baby ampanfuo bebo dwabia bonso na omusi ho na nsan ya yesi katiri o man kogu ho hwekosua na omo wie obi yekosi aso da ye kote mota hwekosua na ye wie bibia ni ho total lies on boa eti yesu hwekwan ye omo de omo nam so nom se masa sankrofo we mamon fro moja ye ba kopɛ de nti o kan asa no yes I'm due for last one. Any last one, okay. Seer, any prophet? The difference. Machinamumu. Seers, no, only a different. Sometimes the prophet needs to go to a seer. So I'm going to shebrim. Prophet there or prophet is an administrational office, but seer, the seer gift is not an administrational office. Prophet a office, a position, but seer a gift, a gift. And to a prophet, you know. Say, bibi hinta prophet ado yidi kire no eyesia tini ase won de ohu ade na adwuma a oye no ohu ade e na wo ye prophet a eno nkire se ewurade ntimi mfa bibi nsio ewurade betimi de bibi asio. It takes only the seer seers ena nyame emfa bibi nsio omo bibia no obo no bedwasere na ode akere wo omo no mo say way anyway and ekoso. The difference between them. Hello. Hi. Let me for